Se ka se aginatu a ene se obi dwini bribi ho se obeye na ode enhyehyeye papa bi agu akwam na ohwe se saa aginatu a wanya na se opesi wotu no enhyehyeye ode agu akwam no ebetimi awie peye ede amano. Hallelujah. Abraba yebo o wiase eni asetena yetimo no obia ni hono mu a ewo ni nsusuyem ewo ni nhyehyem se botawe na simani so na mepese me botae no ekowie meka obi amfa san nsusue no emobra anamo we na mi tuo se na mepese me ye daachi na obednya se tirimpo no na wono anya se tirimpo no wase nya adwene se mepese de meye no ewieye no edane sun ni awerho ne ka obi ampesa obi abota ne se dwumade bia wodi no wona setremu bia no ebetima ye successful e de aman ayo obi abota aginatu a Kristo emu ewa afutupa bia no ede nkodimdie ba obia wode nhyehyeye a ohyehye edema na setena ene na brabo ade achi sa ade bechi na ade besa obia wo good plans. Yes, obia wo good plans edema na dachi obia wo good plans ema na blabo o hweme wo plans papa bia wahyehye gu akwam wo nsusuye pa bia wasusu wasi ginaye bi wabopo bi atoho a saa nsusuye no ebemu ma wo a ebeboa wo bebre nanso owura Yesu Kristo enum asem a mede kire adofo no mu enei eya asem a emu odupa na mibisa se sa aginatu a nipacho wutu decision bia wa meki enhyehyeye bia wa hyehye ewo dada sitinem se daachi de mepese miyeni anamo wei ena mepese mitu na awotwe mu dwumadie sei ena mepese midi bosumi a yekowura mu afi wei menhyehyeye nie mepa achewo eni diem mibisa wo se ya na oni wobi esusu hu ana oni obi susu hu. Hallelujah. Etrimpo papa adofonom ewo yetrim maako ya hwehwe se ebewie nkunimdie no epache wo onu obi susu ho ana onu obi ade ho nkomo na ewo utrim se bia wonya no obi ane ho nkomo a ewo utrim se onu obi bedi ho nkomo ana obi aka ne siasi so se enya de se ni nsusu ye woni tirim woni nipa dasani bia bedi ho nkomo cha obi akpona adwene pose anamo bia otu obia enya de se adwene bia wo dwene fa ne na setena mu nkoso de
any decision that is might be taken. Wani nipa da sani bia edwene ho nta. Adentia. Se obi benya sa mentality no a na eye nia wahunu. Ene die akoso nti. Amen. Nanso medofo a mene wahia. Weye Yesu Kristo mu ofutuo nsɛm a mene wodi ho nkomo. Me mo mitirimu nka sɛm da. De bia me gyina twɔkronkro so na mene okasa. Ejinatu a Kristo mu efutupa ka ho bia de nkunimdie na eba. Amen. Edipa bebrebe etu anamon ewo bribi mu a onka nkyere bia. Okwa na akosei. Obi nso ka kyere obi okwa adekoro no enye yie. Ensese yamfa nhye hwan. Zenadwe ne se obo ni pasmes yamane no ena ade no okoye a anye yie. Oka kyere wo benten ana ade no kora aseye. Enti mpempie no ye wo hai obi kura etu anamon fa akwantu ho a omoso. Ono obi ani ho nkomo. Eye ya fine, anye ya fine. Hallelujah. Nanso Ewurade Yesu Kristo asɛm a mene wuchi. Asɛm ne mra wiye no. Ubenya mu emfasodie bebree. Eye wo wura Yesu Kristo nkuto na yede yakukuo mu nsɛm kyerɛ no. Hallelujah. Na ewo wo kwan so sɛ yede yetimede yanamontuo bi so kyerɛ nipa foforo bi ana yeni ho kwai. Me say ejinatu a Kristo mu efutupa ka ho no ede nkunimdie na Ababa ye wo mu yi. E wo mu ko kre. Ababa ye wo mu yi. Je wo enipa mienu ene wo wiase. Ye wo mo ye papa. Ena ye wo mo a omo nye papa. Ne ka se wo mo nye papa. Nipa bi wo ho ma omu nkura honhompa. Ade na kura wutu ho na mo kura ye ne ya. Nti ukoka kyerɛ no a isansa ho ya honhom na ewu ne munti no obesese aginatu no obetimi kura tu afutu bɔne sɛ honhom bi kura wɔ ne mu a na ɔde asɛ ya de korɔ no ani ewo nipa bi wɔ hɔ nso so a honhom ati wɔ mu yɛ ɔde mpaebɔ ani Kristo mu afutu bi e fata ebeta wachi amma na aboa ama bibia atimi ayɛ successful. Na ebia na mepaachew wo decision bi ewo wadwene ene wakomam. Mepaachew bebre. Kristo asem se aginatu a nipa etu ewo ne dada asitine mu no. Se Kristo mu afutupa ka ho a ede nkunimdie ena eba. Yenhwe asem bi ewo Proverbs chapter 11 verse number 40. Yenim komo. Proverbs chapter 11 verse number 14. Proverbs chapter 11 verse number 14. Ose die akwankyere enie no oman ehwease. Die akwankyere enie no oman ehwease. Na amanyoye ewo aginatufuo aduduo mu. Hallelujah. Die akwankyere enie no oman ehwease. Na omanyoye ewo aginatufuo aduduo mu. Weye Solomon mabisam a okan ya ode echire bibi ase ewo hase ede ama mene adofo ma ye hyiam.
Yankai Brofono was say, for lack of guidance, a nation falls, but with many counselors comes deliverance. For lack of guidance, a nation falls, but with many counselors comes with deliverance. And I say comes deliverance. Amen. Nia Tronsamono eka ede achreyen ede enyamu efutuo ene hye. Asetena yetimu yi ene abrabo a yebu yi. Nyansa eni baako futiri. Nyansa eni baako futiri. Enke ye pa se baabi ewiase aduri se de bone ene ewudie ne basabasa yes ya bani pa adwenum sese no ke nipa wo ye bibi kura. You shouldn't let anyone knows. Yes. You shouldn't let anyone knows. Life of Danaya, Mpacho, good evening. God will bless you. Any question can many people be Nanso Ora Yesu Kristo asamu tu ye for say. Nyansa ni baako futiri. Enti yabeye nipa yate asase we so no. Ene etirimpo papa bia ye wo. Ye pesi ye tu ho anamon na ewie ye nkunimdie no. Ebetumia. Bomoden se uni obi ti o meiso cross ebetumia. Bomoden se uni obi ebe share idea na waje emu efutuo ene enchirechire bi ene emusuehunu na aboaw ama de wo koye no watimi ehunu emu yie na akowie nkunidie. A lack of guidance, a nation falls. A lack of guidance, a nation falls. But you kind of say with many counselors comes with deliverance. Enti we ye Kristo mu afutuo kese pa senya ene nipa bonfo na aba se de meka na sente sa ena enipa binum aba wiase wem bone adore nipa bi akoma anye ono na akoye wonti ena hoye abetete nipa bi mu a enka after all uni obi wo ho menua anamo we na me too enti tumefo ana se like na ode ono so de ni nyansa Kristo mu nyansa ni nimdi a owo no no de atawachi o menua ene ade we na apese wo ye o okay ene ehon hihye ne sei we o dabi misusu se udi we be hye ha na udi we to ha na utu we ho na mo sei ya sie ne kwakọ wie o na mabu adwen na mafufu adwene. Hallelujah. The best way in life. It make us say enipa beberebe ene wo dwumadie we so a obo okra woni ne kunu ene ti o oni ne kunu na ti a woni ne kunu na da sore be me ya ade a woni ne yere betna se akoso ya anamo we na mepese mepese mekoya farming wo Ghana mekoya mpreko business aba madwenem eye good decision akoso ya it wadwene kire wo sei denke bia oba na kase o da bi mi wura preko adwuma anase kuyaye adwuma no awokoye ne sabere we die epasi obajasi. God bless you. Epasi enti wokokoye a ekabeba ti nyambotre yemfa nhye ebresi
yenye ni sei obani abotre na waje efutuo na wone ne yere esuesu adwene na wahunu nia ebeboa wono asetena ne anamo na otu no oyo no wode ahye ne ho kode no akoye na edeka abrem nanso bia nka wutie wo yere kasa efutuo bi nyansasua bi ena mepaache obebere afoforo bi a omonso nim business na opese okokoye no omunim ehu nim dia ni suahunu bia enka omu kire wo mu ema ohunu se ade we ya wokoye no problem etimi ba ho ni de wo ho ni we adwuma we mu mfaso no se na tio eye on and off see na aboa nanso omisa amen wase lack of guidance a nation falls, but with many counselors comes deliverance. Hallelujah. Proverbs chapter 11 verse number 14. Was it dear akwanchirenie? Dear akwanchirenie. Oman ye bisi basa. Dear akwanchirenie oman shiase. Sorry. Dear akwanchirenie oman eshiase. Adwena wafa wo trim ensusuye pa me paache o me dofo sister mama brother. Wafa no wadwenem a wo pese wo ye ewo wa brabo mu. Why na ne di ho nkomo? Why no wasusu ho akire no? Efutu be na wanya efutu ideas. Enka uji we efutu na waji we nim de, na waji we nim de, waji we nim de. He? Opinions are like nose. Adwenkyere a yegege no wo afoforo ho ni nyina na etese onipa ho hwene. Esu obia ene ne de. Obi die sha, obi die so, obi die bai. Hallelujah. Enti said esu obia ne nyansa ne nim die all angles no. Oji we ya afei na abeka hia na wasone so na de ye wo mu no anasa de beboa na wafa na akeka asiani na amwatimi akọ anim amwakọfa nkunimdie. Onse unsusu ye ba wutimu na obi ansusu ho nti onse buaka osim. Ese wahyi sika bi berebi atwam. Wahyi sika bi berebi atwam. Wadika tu anamo bi ekofa aka brel. Wadika tu anamo bi ekofa ni ngwase brel. Utu anamo bi eberebi atwam. Enei wotena se dia se my big mistake. Forget about say and I made them no be ansusu ho. When ye ni papa na wan tu fu berebi atwam ene kowie wo sa. Nanso said ye Kristo mu afutu a me tu etie bedofo ye wagina tu bi wo ho a se opese wutu se pa esese wutimi nya afutuo bi enkyerechire bi anase ogege ideas free baabi ebe ka wode ho na atimi bio udwumade na opese wudi ne ama wonim de ne nyanse mu do watimi de atuanamo amenkunim di aba. Hallelujah. Wasi no guidance. The lack of guidance. Yes, ni papa ni asemo. The lack of guidance. The lack of guidance. Bebia akwanchire niem. Bebia akwanchire niem. Ete say you can say obi twi a ship. Ship meboa. Ship. Obi twi ship. Na ship na o twi no. Captain na wo twi ship no. Na me paache waduru bebia epubunum apoasochi ni huru ehia wo mna ship no yesi kodo no yesi na oni map ai ka no obi chi twi ship a o de map ne nam na wadu pumfimfi na me paache
map no a kyerɛ wo kwa no ebi nka ho ana wo twehye po no ndi obɛde no onyera obɛyera wo po no so obɛyera complete anase me pacho bebere obi etwi ebi aka na car na wo twi ni brake apai anase brake ni kedi ana bicycle na brake enimo e de ne bisi e je say asem kese ne beto enti abrabo we na ye wo mu no ho ensusu ya yesusu oni adwene mu no ene bote bi esi ene so no eye pa se wo bedi kai the first anamo esese otu ne se wo de kwa awurade anim na akobɔ mpai na odi ni hu dwumadie nyina hye asafo awurade nsa wo de hye awurade nsa wie a onyankopɔn no ɔbɔ wiase no wo de nimdie ni nyansa ene ne honhom kronkron amemma nipa ebinom a omugina wono asafo awurade aginam ya se awurade boa wo na se nneoma toto yi a wa ben binom ene wono adidi nkomo epe womo omukita Kristo honhom na nyansa ne nimdie wo wono so na wagye adwenkyere firi wono mo nkyai na aboa wo ama dwumadie bi a wodie bia no etima ko wie nkunimdie a enti Kristo asam no nam soro mo bi sam so tuefo se ye pesi ye tu bribi wana mo se pa ma ye mfa ye pe se like mia minim die mia madwene ebi kura be ma kura obeka kire o se wo pe we ena nke bia ududu omua bi se bisa mu nsem bi sister asmesi yo bra asmesi abaso so be wa me na se kebi obi wo information bi or be kire emere bi hono mo na ababa wa bi obebo amane hye obeka kire me sofo pani se owura bi abaso obeware nti obo me sofo pani amane na eja obo mpa ye mfa ho na wonsan hwehwem ema no se bibia e kama ana me sofo pani ebo mamane se obi aba se ni pass me sise obeware nti me hwehwem nti mo so na mo nim system no mbrante ndodo no a subai ana kana se muninim boys no ni ade ana se ma menhwe for the picture kire me na menhwe ana me so pani am won na so Sunday abrante ni picture e de man wo me phone so to get in a Sunday man ana me so pani so Sunday man me say abrante na wa ba say obeware ni pass mesini onie me hwe picture ne say ana me say papa no masere was ya the dog ana papa abrante wo yere was say ana say papa ya dey say yenim levels was abrante we na oh wo yere wa wo nkura wa wo say wa wo 4 ye to so 4 akura no ne ho kura nkyene wo ye peche ya wonum nofuo afei you so for see sa anam si ai anam so nyimi nia de be na dance beba munti ma ye nye ye course bi sisi anehwe one my friend ye course be 3 si ampa ne yere na woteche a wone ma me wokura ononom abeduro ama ne boso miensa so ama wasa ba ne kuru nchen ewiase ehu enti the information ma so pania na che say enya de say awade ne betima baso nti say ababa awai e de hye no ho kode ana wanye enchiremu na wanye nhwehwemu a
kenani beba no so no na obi amana brabo aye basa entina ma se matudin se aginatu a Kristo mu afutupaka ho bia de nkunimdie ba bedofo amene wahia ebetumi a se utu biribi ho anamon a na ese betumi a yaje afutu bi ne kasachire bi efiri enipa bi nche wate na nipa no a woji afutu efiri ne nche so make sure say waye nyankopon suro ni osura awurade awurade honhom ti ne mu kita wasuro nyankopon nyansa anye wiase nyansa pe wo bi a Kristo honhom ti ne mu na ejeje nimdie firi enipa bi nche na aboawo na dwumade bia opese wudie bia na bia na obi wo nimdie bi obi wo suahunu bi ewa na mo na utuani sanya wo kura na abewe ye ni mo se me pese metua na mo wia obetimi kura de obi din ahye wo se madam fo bi pese o ya ade we ye o no abeka a kire me na wo se me ntunufo na wadaroma bia bra ana sister wo nimdie bi fa ho ana wo de nkase wo se wo pese o ye we di nipa timi dwene nti Serebe ya da che kure koyi ma obeka se me kura na metu ofuo ma wadwene ana aye oye na wan mafie me ana wo se wadanfo bi obi de na asema betu menim se we nti wadaroma me so me nko ano me ntimi emma no ayi nti osu wo ho adwenkyire bi a ka kire me enso bekomiko na bi a na ye wo a nti se utimi tu sa na mo no a eboa ma wonya suahunu papa eboa ma wonya suahunu papa enti wanzo say Proverbs chapter 11 verse number 14 was said dia kwankyere nie no omanhwe ase na omanwoye ewo aginatufo eduduom omanwoye asundwie ba ebra ideas efifiri baby bebre aba o yenye ne sei eka bom ne yesa ofi no obi ade ne ideas aba na dia asundwie aba or say getting more point of view on trusted people protect you from making wrong decision. Getting more points of view from trusted people lets you gain victory. Amen. Enti oji adwenkyere firi we ho agi adwenkyere firi we ho ni nyina na eboawo na ma wonya suahunu opeso okoto ade bi sa ade ne boarding sika wodi wura mu no eye billions of cedis opeso okoye adwuma bi sa adwuma na okọ akoye no eye millions of cedis eye 1 cedi kure iska ofiti ya na do ho akọ wura mu unim se obetua tax unim se ayi adwuma na okoye no we oncheke ni nyina e ka betimi aba oncheke pe wo bia wadori mu onim hu suahunu wo ho nimdia na wonkyere wo. Amen. Enti mesere Kristo mane adofunu binomu a ensusuye bi ba yetiremu a yempe se ye ne afoforo be hye na aboaye ade a me pese me yentie beboa me ene ma me kwaje adwonkyere wo bi ho me nansem wonom me yemadwene se metua na mo bi senye Kristo na ye madom nam ni nipa mienum yensa be hye sa idea no a enka metua na mo no amanu ngwase ba bina me de ye futu enankyirikyire mo de ama wodofo a wo hwe me. Yes, nyam ka se nyansa ni ba ko fu tirimu wo ho a fa hye otim se nyonko ana nyansa wo tirim fa hye otim se nyonko ana wonim wiase ade nyina fa hye otim se nyonko ana wakosuku a wonim nwoma a wadwene mu abie o kasa ma foforo etimete wase ne ane nkyerese bibia no wo ye ye beyeyi
gye adwenkyere firi obi ho na make sure say adwene na awoje no nimde na awoje no hunu say nipa no ode say afutuo ne ba eye nipa awurade honhom ti ne mu awurade suro ti ne mu na jiwe na fake kese ne say ene wo de ne ye pe e maache e beboa na wo bom pa ne de na awurade nso de akire wo na ebetimi aboa wo ama wiem kunimde se me ni nipa mienu miensa an share sa idea no a kame koye ekokopemwe kede nguase breme nanso medwene ho se anamon na mepese metuo no esase megye adwenkyere free afoforo nkyai esase menye musuahunu free afoforo ho anase menye musuahunu free de me kwa akoyenim enti no se de be ya me nkonkonu me ho anase ni nguase nkonkoba de be wiase evangelist mitimi ma life bi adaya se na esi evangelist mitimi ma life bi adaya se na esi evangelist ontimi nya nyankopɔ adwuma bi adaya we na ato no hallelujah enti aginatuo biara any decision you intend to take anasa no mo bia obetu bia mefam eye afutuo mu asem na meka enye wo hye so nanso betumi a je adwenkyere firi baabi wo de nkasa wo kora na wo ye enkasa wo kora na wutu kwai enkasa wo na wo kwa akɔware enkasa wo na wo kɔyɛ sa adwuma we enkasa wo na wo kɔtɔ sa project we anase project we me na me kwa akɔyɛ wo de yi hye wo bi sɛ obi se obi de abetu manim me yonku bi netie afutuo bi fifiri baabi na emoa na ewiase de wo hunu no obi ahunu de kyɛn so de wo nim no obi su nim watra ho enti manenya wo fere e manenya wani wu amen ya hwa asem bi me bobo so ntienti amepon sese a Tronsem ne sa ka asem bi ewo asem kro no a Proverbs chapter 15 verse number 22 what they read Proverbs chapter 15 verse number 22 Proverbs 15:22 what say wokwati aginatu a etrimpo eye kwa na aginatufuo pii mu ena ebegina wokwati agina kura etrimpo ye kwa na aginatufuo pii mu ena ebegina Brofone say plans fail for lack of counsel but with many advisors they succeed. Sean Semene kan wonya me momitri mu nka bia. Was say plans failed for the lack of counsel. Ye ka counsel ene de aginatufuo. Si ye kwa agina on say asem si fie na se abusua kora kan ye se yekobisa brewa. Yekobisa nana. Omsi yentu agina anamu nkwa agina. Genti de kan se ye kwa agina. Omukusuesu adwene. Omukusu adwene o maame sister omukusuesu adwene. Na ade na wo tu bibi ho na mo na wo mpese wo ne obi abehwa adwene. Ye. Ana ehye ho saa na enema eseye. Ke bia wonya wo bia wo krisom ene ne di ho nkomo bia nko kire okwan bi. Bia mepacho bebere dia wo pese wo ye no unu obi di ho nkomo a enka wodi krisom ofutuo bi a sefata ebe maw ama wie wo nkunimdie. Ewom se nipa bonfo adoso ewo wiase. Yes, it is true. Se wanye careful no anya hwe yi a ene obi betuma atu afutu bone ama be wi oni ngwase no owu. Di se dem di ka aka ye ni papa wo wiase. Eti wo bompa ya kire wurade se wurade ade we na mepesa me ye boa me. Wurade so obeyi biribi o de fani paso. Wiase we na yetim no wurade beyi bibi bia mo bia wona setane na brabom he dwumadie bia onipa da sani wo pese odi no wiase we mu bia no
me pacho bebre awurade bie kwa ma akro de feri paso na se na me hwe TikTok movie na me hwe no a God should bless you Mr. Joe ya chia wone akwadufuo nyina awurade mfa mo nkodu ba bia mo na mo bia da Kristo ase Kristo nhira mo ena topic ne say aginatu a Kristo mu afutupaka ho di nkunimdie ba any decision with godly advice leads to victory. Etibedofo ya bia me pacho sabre woti care mu awurade mfa nkodu ba bia woko bia me pa wo chew me siraw dwumadie bia wo wutrim ensusue bia wo wutrim apese otu wana mo bia ono oba nete a ene ni ho nkomo share your idea share your opinion share together bia na owo nyansa kasa de awurade di nimdie ni nyansa bia ma no ya wode beboa wo afutu ba ko betimi aboa wo bia wo nimdie bi owo suahuru bi ewo de opese okokoyenim obeboa wo ama wanya musuahuru ma de sesa wo ye bia wo hunu no wato hwanamo also please what if always you ask your partner and he always tell you whatever you want ani afoforo nche Proverbs chapter 11 verse number 14 say lack of guidance a nation falls but with many counselors comes with deliverance enti abrabo we na ye wo mu yemfa wonko a wadwene nante we na mpese mitu wana mo mimisa menye nkyiremu mfiri obi ho wobu okura wotu kwa akoba bi onim ho obebisa wobi na nipa na akere no aha yemfa ha aye ni sei aye no ono ade ne pa se wakosku ase wono anim de mi ko bi se kura e be sereme obehu ase no wakoye mistake forms bi kura na sese wo tworo aye ya wako bank okoyi sika na no forms e obema security na boa no wakototo apapa so no say people se be se nan ne wana wudile wo ho bank ho okoye se ha wanye ne kofele no foforo ha wanye ne koye ne se ana wo ma nipa iboa wo ha mente ase opeso o chese no oboa wa we case bi wom case bi ani enti moma yensua sene ye jeje ideas ifira foforo nchei na no so with caution for example for can say can say konyina haban ne besia haban ye tase no bese nyansafom aseche ne say sa haban ne mie no se enti sade ye woni papa wo wiase no sa ne woni paponfo we wi am the Bible no be kire quotations bebre wo no ma me read ya kire we need to be cautious nipa no amekwaje afutu afiri ne nche no wo ye hwan what to say na wo Kristo ni a wo kwaje afutu afiri obi wo peso ware se ni be akwaje afutu afiri do no ne dress e kwa chese wo no ankasa no wo mpa wade bia wade wono wo na akwaje afutu se wo mpese nipa no kra be hu se wo na wutu sa na mo na me se ma wo se wo de obi na se obi na de na ase bia to manim me yonku bi ene de enkomo bia be kire me na wo pa adwenkyere se ya e bia na ye wow but o pa adwenkyere ye kwa asori fia Bible studies ubetimi eyatum obi de na asem betu manim ade we o pa adwenkyere enso na ye wa na wo tieti na wo tieti na wo tieti afi be wi ase no wanyen suahunu ni nemde na aboa ama de wo ye bia tema yeye na nkoye se ye de adwene be ye biribi ebeduru ba bi no na yakoka kwam ni akosu I think the last 2 weeks was the last week. Last week. So last week was the last 2 weeks. Me say kebe to me. Me a living testimony kebe to me. Say nye Kristo na boa me. Yes, last 2 weeks. Nye Kristo na boa me na me nipa bi edi ho nkomo no say, "Hey! Evangelist man of God. Debi chai. Ye we. To anamo we ye say. Anya sa. Say the besi ampa same bo a foot no touching and we imagine oh after all the man of God nai ana chro no mini babrum ana urade ho wo me nchai ana hwan a kabije no guase hallelujah. In Proverbs chapter 15 verse number 20 no so kire yen say plans fail for lack of counsel, but with many advisors they succeed.
plans wutirimu podi ya tirimpo me pacho etirimpo papa bia wo wadwene mu bia no atirimpo papa bia no mo bia me pacho pese wutu no wasetene wabrabom emane wie wonkunibdie no se betimi agina ma wo a Awurade say ya je afutuo point of views opinions je enkyerɛkyerɛ bi efiri baabi uji we free ha no we free ha uji so ehuna asomasi koye we die free mu bae ni we koye die free mu bae ni we tu anamo we ne free mu bae because ade no koye bi da anamo no untu bi da enhyehye no unim se die site obi edika kyɛw obi ohunim die senam na wagye saa ne mani nyina bom na de abegu table so we kan we no waso ne so na wakeka bia wura na de bia wura ha na aboa afi wo koye bibia na akowie nkurimde because what the Kenya musu ehunu dada what the Kenya musu ehunu enti wo ko no nim se ha bibi wo ha aha ebe sei we ebe yesei ebiase we na yetimu no Awurade aye bibia ma ya wie o akase ye de ye kan se Kristo mu nimdie ni nyansa a wode aman no ye be apply edi aka edwumadie ho ese na no pe na nwumere hwan na wonsusu ye wo tirim wona ne share idea hwan na wona ne share wo idea wabo adwen paso de ono obi an share wo bibia eso e bia na de kro no a ewo wo nche no emmoa esi wo nhira bi kwai esi wo nkoso bi kwai e bia na wo tu birbi ho na mo enya de se boa wo enso nkae bia wo no obi esusu ho ana woje nimdie bi adwenkyire bi ewo nipa kro nche na de beka wo de no ho a enka beboa mo e bia de enye no wagyae de ye nso no wanya bia ka ho atoko aye ama aboa wo. Amen. Was a plan fail for lack of counsel. Enti obi a wanye me pacho adwenkyere emfiri afoforo nkyei na wopo efutuo ebia no enwie ne nkunidie nti nanu beka be kire o obeya ni kunu eye ye kan say ECG ni ana nkonya obi ma ni tunfo na ya ebia nko ka kye ne so onya abotiro obeka kye so onya abotiro nanso wanu obi ensusu ho nti ewie ne ko wie sei na ware ye gui nti ade bi ebesi bia na se anamo bi epesi eto abrabo mu bia na enidie no obuom pe wo bia Awurade suro tinimu na ne discuss obi ana no ye du ene ne discuss na adwenkyire bi ne niam bi ka ho a ebepoa wo bebre pacho bebre we ye Kristo mafuto amde ma adofo no nyina me ka ho bi ebepoa ye nyina ono bi nete eniam bi kwaso ne ade prakope wasesa ne niam kugugu meko ade na nipa kro de ye wo na enye wo mpe eni nipa foforo nhye wate eni nipa foforo eni ho nkomo ukunu ye wade bi wane nye ho ama wadwena ye bebre eni nipa foforo bi a Kristo honhom ti wo mu eni ho nkomo penyansa kwan bi so ne afoforo nche penyansa kwan bi so eni afoforo nche me wo problem we metiboni we na ekutia me we na me wo mu eni wo be nhye nipa a wone na nhye no hunu se woye true person woye trusted. Eye very important honi hear me pa woye trusted in Christ. E wom so obebo mpa ya kire Awurade de, but sometimes we need to etoda esese enya nipa bi a ensem bi ebro ye so anamontu board ma yetu a esese yenya backup bi afuto bi ne niam bi ebeboa me ama de wo ye no etima ye successful. Hallelujah. Was say plans fail for lack of counsel, but with many advice they succeed.
Proverbs chapter 12 verse number 15. I can't say me. Proverbs chapter 12. Maybe bosun tien. Me pon sisi ya. Eno aye chedo no. Proverbs chapter 12 verse number 15. So say, Ojimifo kwan tene nene so. Na de otie afutuo no eye onyansafo. Amen. Ojimifo akwan etene ewo nene so. Na de otie afutuo no oye nyansafo. Say, the way of a foolish is right in his own eyes, but a wise man listen to counsel. Nti dia chonsa no person o de kire enanwumre e wo sa kotu emu ne se onipa da se ne bi na adwene se ono de woni afoforo enhye idea bia ono ade ne nimdie ne nyansa ne na adwene ne bebo bra okwa akopem na okopem ne se anye yi ama wo atrosam se anye yi ama unti no wa be ejimifo ye amfa ama woni no papa be ejimifo. Amen. Enso bia de na nkara wo ye no na woni afoforo bi hyeye a wo kura Kristo ho na wo mo ye genuine people na wuji we fu na wo mo ye genuine people ema wadwene mu bie ema wonya su. Amen. Eti Kristo mama ne adofo ahobrasiem mama ye ma ya brabo no enkoye se mede menko aminim de ma dwene eye biribi. Sometimes what do wadwene betima ye biribi betima ye successful amount but bu on so you need to get more advice from other angles na aboa atimi sustain e wo dwumade bi awudim. Hallelujah. Wei eye Kristo Yesu mu afutu semo a ehu hiama onipa da sane bia uye bibia a je afutu firi afoforo nche je nimdie firi afoforo ho ebeboa ho ebema usuahunu ebema anamo na utuo no ubehuru mu yie akọ akiri ya onkopem efise ya kire wo se ade we say akoye say obi a driver ni na wonim kana kwa so utumirika wunso because who nim say ha bumping wa ha speed run wa ha ahanye ekwan we ahanye ha ye curve but wa won fa so dan o kwa wote say achechede what is achechede wona mboko keten ba bia ye kura won titiri kura ne sa ade asa because who nim kwa ne so. Amen. But the onim kwane so de when him say higher care higher say sana brabo we na wiase we na yeten ete na so ni nyina mu no na mesere o se ya bi we no aboniefo abefre no titi kwane sa bia aboniefo bebre abefre no ene de man kan chiwa na meboa aboniefo bebre abefre enti sa no presenti asem no a kire nipa kro na wo bagi nimdie ni nyansa bi ne adwenkyire bi afiri obi wo a won hweda ntrase nipa no a ene utimi ka se obi o me yonko bi nipa bi di asem we betu manim enti me pe wo so adwenkyire ene wo hunu se ye wa se de be ye kire bi no onko gina ba bi wa brabo no ko ye yi a won san fa mesi media so nko ka se ai won kra ne bo awo won ne ma wadwen won ne tuwofo won ne ma wa hwan na Mr. Obeng, good evening. Everybody shout. That's to say, God should bless you. When a man want Jane or the bay and maybe. Ye na ye tibi de bia. Yes. Ye tibi de bia. And to me, dear, and then you may teachers and they say decision with godly advice brings victory or leads to victory. Decision with godly advice. Ejina tuo ya Kristo mo efutu papa ka ho. Brother. Ewo eboa papa wante be die.
emfa wan kasa wonim die no wadwene nante da na de ye ne so wo nyansa ne nimdie no obi wo foforo ade kwakwa nanse ne intekuma stories ya ye ntie bi de bia kwakwa nanse eso won de wiase nyansa nyina ne dia kwakwa nanse afa wiase nyansa nyina no de agukuku ana so won ma wo bibia bi nti wa wo pe nyansa bi age so ba no kwakwa nanse wose nyansa nyina ne dia ana wasese wiase nyansa nyina de agukuku ana wose wa wo pe bibia age so ba no na wane ne ban tekuma ene te dem ana wo ye na adwene se no so de kukuo ni simpase a obeba na ntekuma afsesa adeko ana wayi bi ti sa na te de a dua kese bi si wo muda na chi hope ti sa na te de a ene o de kukuo no ebefuru dua no na o de akotena soro ho nti wonua wo pe nyansa ne bia na waba ne nchai no ama obi no age wo kakra amen. The way na okwa echire ho se ne danaji so okwa akofuru dua no e de kukuo no anyansa wo mu a wona sese wiase nyansa nyina wachi e de kukuo no obo modene e na ode yes wo furu dua ti wo furu dua no ana ode ahoma bo kukuo no ana ode kukuo no beti nanim sei na furu so wachichire kukuo no abo na furu so sei ana ode furu dua no ofuru ana wine ofuru enye otime furu dua no gozu kukuo no ebo no ni yefuru so ha bede no afuru dua na mana yi enti ntekuma gina dua na se din no hwene papa din hwene papa din anu osere no se papa eja nanse osi ntekuma eja nanse osi ntekuma osi eja nanse osi ntekuma osi papa ma fero se osi mprensa osi papa o ha hu wosi wiase nyansa nyina wo dia anu agina de kukuo no papa na we say de wasi aye kukuo na ebo yam no de bede no watimi afuru dua yi enti makukuo ni medi wachi fa kukuo no chichire bo wachi na wafu no so na ho na watimi afuru dua no akwakodu enkomu enti abra inte kuma de sa adwiri we ma ne papa kwakwa nanse pe ana kwakwa nanse edane kukuo nbedi na chi ofuru o yes wo ofuru duane a wo ofuru afi wo ye ya no wasifo no se se ampa se nyansan kwa eni bakofo mimi nim se ma chi wiase nyansan nyina go kukuo we mu amde kope ba bia atena na mde aye mensem se me bayin tekuma se nyansan ebi wo ne nche amen. Wiasete enti baakofo nkoa enti menchire bodamfo baakofo nkoa endi wiase nyansa ni ndie forget about say wako school woni nimdie no obi betimi de nimdie any little support of brain adwenchire kito bi na beboa yes na etimi am watimi assustaining abaye successful in life. Enti agina two decisions we make in life ebetumi a ene wo bi ensusu ho na emwa na enya adwenkyere bebre fa ka wadada asetena ho let mabo amwatimi awie nko wase plans fail for lack of counsel but with many advice they succeed. Proverbs chapter 12 verse number 15. The way of a foolish is right in his own eyes, but a wise man listens to counsel. Proverbs chapter 12 verse number 15. Wase ojimi for akwantene nani so na de otie afuto no eye wonyansafo. So ansem no ba bi kura ka kire yen hye fa ho bo nyansane no adane nyansane anameboa. Iti wiase we na yetim no abrabo na aye bo no adwenkyere ne ade nyina ye gye afiru afoforo wo nyina no eboa man nyansan mu do bebre na medika ka kire adoforom se wiase we na yetim no bibia ye bom pa ye kire awurade bia no awurade de fa nipa so na ye nsa aka
Awurade de fa nipa so ene ensaka. So when you read the book of James chapter 1 verse number 5 was se ka mumu bi ene nyansa mani mi se Awurade Nyankopɔn tiasefo a ɔma ade nyina kwa na obemma ni bi. Amen. Wase wo jemefo edi wono anankasa na adwene nim dia so koye biribia enwie ni yie anase so obi take decision bi no wanye nim dia mfiri obi ho na wokokoye se kinkiri na anye yie amano a twonsem se ni pakoro no wodane jemefo na dia wo ya aso na wo bie mu na wo gye adwenkyere oh me nua na mo we na pesem to we enti anamo be na menye na aboa no ema wunyansa obeti asafo moti asori fie brantie bi abasa obe ware watimi akɔhye date wasofo kura nim se wo akɔhye date asofo kura nim so akɔhye date aso nke Kristo ma ware de ka obe ware a asafo na wo mu ene wo be oba na busua be ma na busua na munyina ma hwa adwen date we na ye de hye ware a ebeboaye o anu afa ho nwa na one be ma na akohye date kokuom na wakoye card ne de abasa busua asofo unse wanfa bua ma wasofo ene basa na sa wa ye foro no eye basa emfa nkohye obi eso ye bia nka ahyase no ana wogi nimdie ne afutuo na ware yakora ware ne sei wedding na hwan na nka mu obi de wawura mu ene afutuo bi no mu kyerɛkyerɛw abrante ababa wasem na mekan yi no mu kyerɛkyerɛw ye ne sei ye ne sei ye tu na mo sei da bi we ye ne sei we sei bra no hwan na nka boa ana wodu nim de nam se wo de ope ayefro no chenchenche wo peni buffet bi a won kwa pese ekoye wedding bi a won kwa wa ware baako hwe ho ka afi na be ware yo afi na be bobra nso hwe wedding estimate ya wan kasa wo ba an we estimate ya waye hwe estimate ya waye bi a wawo ba kwa wo mienu a obi domfo bi abeso mu opese wo ye ho ade hwe estimate dodo a waye wo krata so ene niam a waye wadwene so obeto eti wo to pressure mo be me ya mo na mo amo isi awade kakra mo beyi eka bosia na mako kremu saa ana wo de to niemen isi nipa ma wa ye fra bende isi nipa so ni adaje o eyi yo ene na ase asore ana nsuo se toto ene ma me wedding de nipa beba pa o nipa beba na be say 200 and something ana take away no esese me ye be 300 to 400 because nipa beba oh say the mesia konkrofo die woni e mo beba pa area haso kwa de omuni me maame enne sa ne ma no ni wasa o obesende card ya ma no obeka che so you do hwa fa o ma na akoye phone so hu a o mentimi amo yi akosi ya yi me say adwendwen yo do on mentimi o do na bibia bebom oboa ya na nipa bi de nyema edi agro this life se wo ye bibi na wanya adwenkyere mfiri obi na ado ani kototo se asomasi na ho ahwan ntima menye ni se na wanya adwenkyere mfiri obi wa o obekwa na ado na odu ti akopem obekwa akopem enti trase na bomodena se wo benya enipa bi a omukura Kristo mu afutu papa na omumma guidelines bi e wana montuo bi se abrabo no se anamontuo bi wo ho a utu na emwo wo nipadua
Emwa wo dada setena na opesa wo twe ho a eno nso wape wo mu a wo mo so Kristo mu ofutuo wo mo ya ade wo ma cancel na gede na me se yetime ka se asem bi koso wo abusuam ni o matwahia yese ekobisa brewa yetu agina omukosuesu adwene asem sisi ya himfi okwa yese yeku agina aware anase yiyo aba ye pesika koye yie no date be kura ne mfa nhye ese abusuafo yesere mu ye nyamase yetu agina ba no makosuo ya adwene ade na wonko ade who take decision on person will be abehunu onsa ko buaka wonsem buaka wonsim aramona wo pese wutu se wo pese obeyi hu ani ma me se pe biribi fashe obi se nipa semesi na tie futu ofuru obi ho na muwa o pese obefa wo guy every Ghana ekwa amanone o pese obefa wo kunu every ha kwa amano eba wo nche wa buruchire o pese obefa wo yere every ha ede kwa buruchire ehon hihye te sei pemu hwehwem die afutuo no nso na afutuo no hwewu no sei afutu papa ebeboa wo nya de be sei wadwene yonipa bi worma na bra ba nsini yi nti wonya de kwakere ne pe obese wadwene kora obebua bam hallelujah enti James chapter 1 verse number 5 no say se eka mumu bi ni nyansa mani misa onyankopon tia asefo a oma ade nyina akwa mani misa na je se asetena we na yatimu no ye di nyansa ne bobra abrabo we na yegwo mu no se wo tu bibi ho na mo na wa apply nyansa wisdom anka ho a engwase to enema sei ana nyansa no nso so aye ka ho asem no ewo afoforo mu onyankopon aduadua kakra dia ma onipa bia wo wiase ye wo wiase nyansa na ye Kristo mu nyansa enti nyansa we no a James kan ye Kristo mu de nti wose ka mu bi ni nyansa o mise nyankopon enti anamo no a decision na opese wutu no bisa ewurade nso de nyansa ne nseso ne bia wurawura nipa bi mo mbema idea de opese o ye no nipa bi wo mu nimdie ne nyansa na omode aboa amatima yesasa nti de beye na me pamucho bebre yaba Kristo mu ade bia yaba life su tie ewurade afutuo na ye de boye bra no anamo bia me pache utu no wasetena mu bia no ebetumi a ene afoforo bia wususu se wogi wo mudi wo Kristo mu no moye kan tio ntinam de word na hye omoye kan we eye cross omoye kan na ene saafo no enya adwenkyere woni afoforo share ideas ya enye dan ya beka nyankopon de so ebeka Kristo de so afi at the end of the day no one can go say ampa decision we na me take no say na foot asumasi de asem we bre me we su kan we na bo okura na ebekura na eye kana say what this de ebekura na rekoto obi ani tie ni o ebekura like you are going to plead for ukosire bibi what this de be na rekoto no nyamfo obi ani ni petitri bi ani nyese ofiti akoya na wo kan wonsem so esese wonya ideas bi okay there be nipa smes bi etisa de wokọ ne nchen a dressing say kura na edeko you can say o kasa senior president yensem ebeboa mo wanyene ne madom ni nyina ya je adwenkyere ideas na boa dido be bia na be yenkunidi ama wani wo bia nsusu bibi ho na wo adwen say raw no na ade bebo bra medofo ebe problem etia ebe how enti anamo bia yetu bia yanhwe say ye beje afutupa afura afufuro ho enipa bi betra sase we so a o mantu nipa afutupapa ene de wo de wasam ko dance afo no bi say kinkirei
wodi mbegu ase. Okay, 1 Kings chapter 12 verse number 1 to 9. Rehoboam. Ohene na ne yefre no Rehoboam no. Sa Rehoboam o say Rehoboam. Obedi ni papa de abeye ohene wo Israel. Ekowi ase a na wakọ ye kan say ne papa te ase no mpanimfo a no mu ahemfio no okọ mo nche no se futuo be na mu tumi. Efise mababe di Israel so hene futuo be na mu tumi na me de bu oman. Ena mpanimfo no etu ne fo kire ne se onti oman na sem na onye brebre ne ba ne sa omanfo ni nyina be do no ama obetimi abuma na kwachiri ofiri ho an wo sa akọ ne nafofo atipemfo no mu wie suku omu si so bo bra ko ne nafofo nchai afutuo be na motumi onse afutuo ye ono no ba be di ade o okoje afutuo firi baabi nti ono no jimpanifo afutuo no oje ne tipemfo afutuo enti enkura no sutuo no for say oh forget them momu no so wo bema papa mo ka mo hunu se wo papa mo de no magogo omunnim ne omoye nti wo ya branti a obedi ade no ma huhu nto wo no so nefo mu fa nyema eyam na huhu ento mo so na hommon baby a ne basa wa henie ne betim obi antimi nye ohwe Bible say otie enkura na futuo kakabensema futuo etrimoden futuo otie ana wojai empanimfo futuo a omutu no na nke beboa na na hini atintim no ototwini baabi nti awie no ekowie ne sai torokonkon se wanini nampo awie papa bia ekowie ne bone hallelujah enti aha no twonsam ye hunu se efutuo a ye gifri afoforo nche ne eye nanso nipa a wokwaji efutuo afiri ne nche no esese wotwihwe mu ye hunu se nipa ya mekwaji ideas opinions point of views afiri ne nche so oye die Kristo Yesu aman wosoro nyansa ni bia na ya ebeboa mema anamo no amituo no akɔwie ye wo Kristo mu anase de de mi kɔ wiase akɔsɛ me anamo a mi pese mi tuoi sa decision ya ma meki enti eye decision a me paacho bebre mi che afutuo afiri me yonko nchei meji afutuo afiri panimu bi nchei meji afutuo afiri sofo bi nchei at the end of the day ebeka urade de so eye nyansa Kristo Yesu kan wasem se ko bi ni nyansa o mi se urade no wo de fa nipa so na ye bribia enti se afutuo ye nipa asem se de mami eti ebewie me ye na nipa krokra me kwaje ne nchen afutuo no se na ne nyina so wo Kristo na kwete biase no enye obi akra ho ene ekwaje afutuo enye obi awo debrebe enye obi awo ne ekwa ne ekwaje afutuo we hu ni sha big mistake enye obi awo wo bo no awurade huhum ntinimu I'm telling you you only babu awurade huhum ntinimu obi asofo but we need Kristo huhum obi asofo so ni Kristo huhum na sofo a otimi ne kana say na asore ba eda wo kono a wo afutu be papa be pa no be ma sofo no fefe nkura wakono so nkutufu sofo odi obi atemu social media wakono so ntufu e wa no mo bi obi we beboa odifu a woni kokoo sofo woni kokoo so bakani woni kokoo na wakono se ukunu ntem entokwasem ne ade we afutu be pa no be ma afutu be pa no be ma so that say enti ansana what the idea anase kind of say what trimpo ebe kire obi se anamo we na mpese metu enti mama futu obi mama guidelines no na what the car testing the pana who say we nipa we ye genuine one ye careful
na kofo obi a nibere wo ne mu honhoboni ti ne mu a obetim kra poison na wa o keka kire wo na fofo se obetu kwaya ana mi kunu be fa me yere be fa me na ho anwan a odi agora obe poison oh now beans de bia this system no entina because with caution and therefore to no eye kwanyina habai ye tase ne bezan banyansafo ye tase ne banyansafo enti me to agina any decision that I take and as me pese me to agina me wo wo mo a me no mu edi ho nkomo agi afutuo firi wo no nche enyi obi akeke debre bi hwie obi akeke namnim de atiwu minim de obetima yero machi enyi obi akeke na me evangelist me to on me decision bo me take ya no me yere number 1 ansa na nipa be mienu pe bi abeka ho asa koso nipa nye eyese wo beji adwenkyire firi obi ona aboa mu atima ye aye was stand firm ba na sa de wo ye bia enkunibie nko an ayi wadwen se wankwa de unim de no nyansen bobra na wonye futuo bi ideas bi mfiri ba bia wo be te se obi a wotwe ship wo eposo na epo aso kyen bo na wonni map a wo hweso wo be yera wo pono so enti sanso so na abrantie bi a ye fra no Jonadab ne Amon entem koye wanya good counselor enti sanse wanya good counselor na adwene woni tirim nya papanti hwede to sa adwene no kura no woni tirim wo se menua batamenti me hu hia na esa branche na akono woni mu wo bua mani nua ba enti nka wo Jonadab wo koye se wo nua ba mutimi ware ma ne ye ende afakoto na nanim na onya ne ho ade amfama ne ware nanso Bible se na ewiase nyansa wa brantie Jonadab mu ano mena futu bone na nipa na ho so no na nipa na wonam no sukotu no fo no no chance na amo akwakohia no kwanhia wo omana ye bone asa ko wo etie yese ye gi adwenkyere ene ye kana say futuo efri nipa enchen nanso with caution why na woni susu asem why bra sister why na woni susu wasem wo plan se wo tirim hwan na ne di ho nkomo anamona wo pese wo tuo no hwan na me pa woni na kasa empo wode mpa ya na se wawom hwan hallelujah higher salvation our jumedie so and ugusu a oti Ghana time 8 p.m. bi our life is so yedin komo aka krabe na amapon na yewo enipa bi wo hono mu a ono ba asase we so no omo share ideas with some people. The decision that they made was shared with some people. Yes, some trusted people Emma Safo no so boa wo ma omudwumadi omudi no so yes successful. Number 1, Nehemiah. When you read the book of Nehemiah chapter 2 verse number 11 to 19, meaning say ebre wo mu na ebia what the Nehemiah chapter 2 verse number 944. Mamen kan kakre bi Nehemiah chapter 2 verse number 11 to 19. Mamen kan story ne kakre bi emfancho. They say decision with godly advice brings victory. Ejinatu a Kristo mu afutupaka hono medofo edin kunimdie ba. Nehemiah chapter 2 verse number 11. Nehemiah na wore ho ne Bible say Nehemiah ko bom paye sa na je se ne man Israelfo Jerusalem kuro na sei a je se adane butu aya kuro amanfo ena Nehemiah nsoso wo som e wa himfi a wone na wo yesa na ani a
wɔhyɛ wɔhene nsa ɛma nti de bia Nehemia de mpaabɔ ne nkotosrɛ ɛna ɛbɔ mpaeɛ sɛ obɛnya ɛyɛ ɔhene ne madom na ne manfo kuro yi a agigya Jerusalem watimi akɔkyekyere bio nti we na dako ɔsɛwo ɔhene saa afei na nanim nya nanafe atasasta ɛna nana busa sɛ Nehemia na den na wanim nya fei no ɔsɛ bo mɛgya no da mena nyinaa na sese ɛho ada mpae no kuro na sɛe ana wɔheka wore ho sɛw ne ade ampa so na Jerusalem kuro na sɛe no ɔsɛ nti deɛ na apɛ sɛ wɔyɛ no ɔsɛ nana sɛ manya wanim atom ɔsɛ ɛbra wɔhene no ka sɛ deɛ na apɛ sɛ yɛ man Bible sɛ ɔbɔ mpae wɔ ne tirim. Brother Jones, God should bless you. Good evening. Nehemia bɔ mpae wɔ ne mu wɔ ne tirim instantly. Okay, Nehemia nwoma no chapter 2 hormo ba no a ɔhene ne ka sa sɛm na apɛ na Nehemia bɔ mpae de Awurade ase wɔ ntim sɛ Awurade mesrɛ wo we wana wa bie sa kwa ntim menye ne matom na de meka bia wonte ase ɔbɔ mpae wɔ ne mu ana ɔso ɔbɔ nana sei no ɔse na de na apɛ sɛ ɔyɛ no ɔse nka wadabro ma me kwai na me nkɔ kyekyere ɛyɛ kuro ne bio fasuo me nkɔ kyekyere na me nsiesie bibia na hwa ne yɛfire yɛgya nom ana wɔdefo ma na kwai no ɔse ansa na menya tumi metumi akɔnje sɛ ɔma me tumi krata ana nana ehye ya amumu ma Nehemia tumi krata no motwetwe no de kɔ mantam no mkoyinya akitafo na pa omo etua na mo sɛ omo kɔ Nehemia tua na mo sɛ ɔkɔ Jerusalem na akɔdi sɛ adwuma no Bible sɛ Nehemia anka etirimpa wɔwɔ ankyerɛ nipa da sɛ ne bia tio Nehemia chapter 2 verse number 11 tie was na me ba Jerusalem na me di hɔ nansa 3 days na me sɔre anadwo ene mmarima kakra bi a wɔka me ho nanso menka de Onyankopɔn de ahyɛ makoma mu no sɛ menye no mema Jerusalem no menkyere onipa bia Nehemia wɔse wɔsɔre ya na mmerantie bi ka ho a omokɔ hɔ no na omokɔ no mo ban wɔse manka bibia ankyerɛ wɔ mo da na trimpo e woni tim so obeye bribi Nyankopɔn mu ade akyekyere ɛyɛ Jerusalem kuro no e woni tim bet wanka adenti no wanka yentie na yɛnhwɛ so kan ana ase wanka yɛni ho nkɔmmɔ wɔse na wɔse nanso na menka de Onyankopɔn de ahyɛ makoma mu sɛ menya mema Jerusalem eno na menka nkyerɛ onipa bia na aboa bia enso enka me ho sɛ aboa mete ne so no na mefa abonhwa pono no mu efiri adi anadwo efa ntwease nsuo n'ani waso anim ekɔ sumina epono no ho na mehwɛ Jerusalem afasuo a ebubuo ene na apona wode ogya ahye ne nyinaa verse 14 na mesene na mesene kɔ nsuo ani wapono no ano ene wɔhene atare no ho nanso na maaboa ya ɔwɔ maseɛ no enya baabi amfa ɛna anadwo no mefuru subonhwa no mekɔhwɛ ofasuo no na mesane fa abonhwa pono no mu ebaabio na emapɔma no na omunnim de mekɔɔyɛ ene de meyɔɔyɛ na Yudafoɔ ne asɔfoɔ ne makoma ene mapɔma no enkaya a wɔyɔ adwuma no na menyanka me nkyerɛ wɔnom ede abeduru sɛsɛ amen. Nehemia bɔ n'adwen pɔ sɛ ɔbɛkyekyere Jerusalem kuro ne bio fasuo no ɔbɛkyekyere na na kwai ewe ne trim to ɔsɔre anadwo tena na furumo so sepɔnko ana wodi akɔneaba ewo kuro mo Jerusalem wɔ fa no awura nipa bi kan ho nanso ama obi amane o na ɔtoto niema yɛnhwɛ die sie Nehemia chapter 2 verse number 16 wasna ena mapoma na enim de mekoyeye ene de mekoye na Yudafoɔ ne asɔfoɔ mapoma makoma ene mapoma ne enkaya a oyo adwuma no na menyanka enkyerɛ wɔ e de abedru sɛsɛ 17 ana mese wɔn sɛ muamuhunu ɔsɛ muamuhunu amane a yɛwɔ mu sɛ Jerusalem ayɛ akurɔfo na ɛho apono so wɔde ogya ahye
Broma momrama yanto Jerusalem fasuo na yenye na yanya ahohora bio na meka won me Nyankopon sa eye wo meso ene ohene asema woka kire me no ena wo hyehye wonom abasam den ema adwuma pa no na Horoni ni Sambalat ene Tobia akoa amonini no de wonom te ye no wodi ye ho few na wobu ye nimtia ka se asambe na mudi wohene anim atua ena muti na metua won anomese won se osoro Nyankopon no ono ena obema no esi ye na yende ye nenko a na ye besori asi na modie munni chefa ene ne tene ene ne nkaye bia ewo Jerusalem. Kristo mama ne adofo no sa wo hwe akenka asem ya hwe etrimpa eye Nehemia nyaaye wo ye di toto onema enti eduru baabi no na ho ode anase dwumadie no opesu wodi no ono kwantumi enti wone afoforo ehye idea na omoso de wono ehunhun ene wo mugidie ene wo ahoɔden nyina ta kyire ama efa bepaacho bebre Nehemia so ama Jerusalem kura adane abutu a ho faso nyina dwere guo wo mutimi sa akyekiri ku on se nipa ba akopɛ bi bɛfrɛ mu a Tobia ne Sambalat enkombe se ne gidie komu be se ne gidie omu kasa say muntimi na hwe wo de hwe se de ayi kurase abubuo hwe bola hwe nsu atata ha Nehemia wo ha ho na we enye yie mo ha mo ho na den nanso onya agitafo onya asomfo ebinom de wonum adwene effort epia no omutimi ekyekere ama enkunimdie bae ama woma nanka na omunim se enye yie no omunyina anyway ejinatu a Kristo mu afutupa ka ho no ede nkunimdie ba mapom mane etitiufo a eka Nehemia ye din no huru se emrante enkrofo yi me no muti esa ginatu we ho nkomo a ebeboa wo bompa ye woni tim se wurade yefo na me no mu ni sa nkomo we na mo ma adwuma ne ntimi nyina na wurade ho mo kasa kire no bompanifo we ma mane ka kire wo na omu ne beta wachi woni me na akobo Tobia ne Sambalat amane a obebu obem. So when you pray to God, the Lord's Spirit and God's Spirit will lead you to some people that will give you a good advice. Wasika obi ne nyansa umise wurade enti dia wo pese wo ye no bompa ye kire wurade ne ka kire wurade se on direct you to the right people. Nti ba ne sa dia wo ye bian obi bet wo ampa once wo kwesi obi so oh menia ade we da bi ye ni sei sa fa ha wura yese na awurade mo kwesi ni papa so no wo guide wo woni be ba ho so na ade na wo ye na ewie wo. So as a Christian, we need to pray always on our decision that we always make, but to accept opinions eboa papa. So beji opinion every baby eboa papa Kristo mo de na make nye wiase de enti Nehemia bom payen hwe efutu a onya edi free empanifo e kan ho ema otimi ekokyekyere eye me pache Jerusalem ku. It is good to take advice from someone eye pa nemo hwe se anamo efutu na wo gie free obi ho no eye papa okofa eye Rehoboam ne namfofo afutuo ni bia waso be hye because na awurade ho mu nti omumu okofa Jonadab afutuo fuo ni bia waso be hye vise ne wiase nyansa na no ode bobra nti obi a wo ye Kristo Yesu suani anase chidi ni bia yempa bofo bompaye dwumadie bia wodie bia obompaye kire awurade a awurade be kire okwai obefa nipa bi so nso aboa ama wanya munim die bebre
As we go more to me to be one was he, and I'm here and I'm here, baby, and I'm question I will be. Nipa bo boa me. Oh, nipa smesi kura na e ma me guidelines you. E ye wrade ho me na yes. Na me go school, na me apply for this and this and do and that and that. Oh, Michelle will be no mammy galans no chili me moon or see me way and palm here and oh, Missy will be a me question and a pab. Radia Fanasha Boame Pam said, Driver need you. Oh, Mrs. Sister Bio, Mrs. Market oh, and a sa Radia Nadi. Or Siko Billy Yansa or Miss Radi. But Ebia, ye Pessia, you may be a woody beer, the capon pay Michelle Radiansa. Naminim se wura Yesu Kristo adom mo brohwan ne nsaman wa man dodo no anim de ne nyansa wa abrabom Awurade be che obi do be mo akosi ni papa so ne wode wa asem be kire no na me pacho ne be di ho komo se ope emu nimdie bi afutuo bi ne kasa kire bi no Awurade be direct am wa akosi ni papa so na afutuo ne kasa kire a wo benya firi mpakro no e be boa wo bebre na awie nkunidi amen. So na Nehemia de yachi ya nana ana ya papa ye friend Moses asmafo wura God will bless you man of God. Moses, when you read the book of Exodus chapter 18 verse number 13 to 24 mesa kan ho ebrewom mesa kan ho Exodus chapter Exodus chapter 18 13 the whole Moses Yemshe Anamoa wononso to as a leader of Israel. Yeah, wononoti Israel for eko bosha asase so. Bible say onyankopon ye Moses say onyankopon prekope ewo Israel fo nyina mu. Na obi a onyankopon ye say onyankopon prekope de nka hwan na wenki ye kotunufo. Ye mane ne bie ne nyansa nyina nka na ho ne wo. Nanso yenhwe anomo ekoso Exodus chapter 18 verse number 13 maponya wie wo se na eba sa de cheye no Mose tena ase ya obu oman ne aten na oman ne gina Mose hu firi anopa kosi anwumere na Mose ase ehunu de oyo oman ne nyina no o kan se ede ekura na wo yo oman adenti na wa wote ho na oman no nyina egina wo ho efiri anopa abedu anwumere yi ena Mose eka kire na ase se oman no eba menchen bebisa wo Yankopɔn se wonya asɛm bi a oba menchei se wonya asɛm bi oba menchei na mebu onipa ne ne yonko ntam antan na mekire wo Yankopɔn ahyɛde ene ne mmara ena Mose asew no eka kire no se de wo ye Mose enye bre na woni wo man nyina bre na woni wo man ya woka hu bre efiri se ade ye duru dodo emaw na wonko a wontumi nnyo enti afetie mene na metufo afetie mene metufo Onyankopɔn eni wachi wodi gina Onyankopɔn enim ema oman no na fa ensam no bre Onyankopɔn na kyerɛkyerɛ wɔn ma hyɛde ne mmara hodoɔ no mu na ma wɔn hunu kwan ko a wɔn fa so ene de wɔnyo na wɔn so eyiyi oman no nyinaa mu mberema ya wɔyɛ den na wɔsuro Onyankopɔn no wɔyɛ nokwafoɔ na wɔnyɛ sikani bre na fa wɔn sisi wɔn so apem so mpani wɔha so mpani aduonum so mpani ene edu so pani na wɔn mu oman no aten ebre nyinaa mu na asɛm kɛseɛ bi ade wɔn fa mbrɛw na ensɛm ketewa nyinaa ade wɔn mu ankasa eni na ama no ayɛ wo so hare se woyo yei na Onyankopɔn yɛ wo saa ene na wo betumi agina na omayi nyina enso bɛkɔ wɔn mo tena bia jojo ena Mose tie na ase asɛm no na ɔyɔ de ɔka kyerɛ no no enyina. Hallelujah. Mose asew Jetro ofiri kwatenten abesra nase firi kwatenten abesra nase se mhu mase ne me manem nana no mache ma mesra wo anwo bai no hu se Mose ne gina ache se Israelfo awia kata bai wo mu gina mu na we he we na hwan na we na afi ye se afi Mose transi anopa je sa na dwo konkon
eno kro tu bi sheda ade chia na maba na bere sa nti na se ne ba Jethro ba ya no hwedi no so no this is wrong. Ena Moses asew Jethro ene Moses tena se 101 ena wo to ne for Jethro advised Moses, good counselor. No ase na metufu Moses metufu tena se na metufu Ewurade nyankopon ni wachi dwumade awudiem nanso de wo de wo ha ho o bre na bede unti wonya kwan kura didi ene esem se me se de bre wo yere kura asew em se me ba kura woni bre ma no na asew da bi na eden na da bi asew da bi wo bre wo be gontem asew ye nya ne sha nyankopon da bi na Mose asew Jethro na wo tu Moses fo na wo kire ne se ne wonye adwuma mfa wo kire Moses said obesi aye Awurade adwuma no ama wono wa ha no ama bibia aye pepepe wone ne tena ase cancel no Jethro and wo cancel Moses obi ya sofo yentu no fo ya na me yase ya na me yo sa sofo bi nya ya kana say akwanya kakra bi na womunya Awurade ho adom ketuo mi nka na kese adom ketuo bi wonya honhom kakra bi no wonya ba bi gina ne nsafo metu no fa wonfa empenefo ate akonwa so a omubo ni chidom nyina obi atu no fo a ontie ofifie ba wabɔ na adwene po se me de yentumefo I've made my decision with myself it mo amobeka sa nyina no memfa mo ho you are like an empty barren hwini mu owura fi se mpanifo bu be se ohena wontie afutuo no ana ne ntoma ete ajanan ohena wontie afutuo ne ntoma ete ajanan e wo bedwam enti sedie wotie bia no se wo ma wo kwan na woje adwenkyire fira foforo ho na nipa bi tuofo na wo de ka wo de ho na eboa wo a ehye Kristo animonyam na wo so wotime kɔ animu e ma nkonua bi eda so kura na efiri wo so so ama de wo ye bia na at the end of the day eboa wo o ya de enye ukru tufu se jai osimi nyai o ya de emoa o yiri tufu se jai osimi nyai o ya de odifo emoa asoro pani church member bi sofo tufu se enye emoa osimi mintie unu so kwa hwe ase Moses himself ananasi tufu we say na se ne bisa no we de nya Moses kura na ekoye yo nya Moses na de koto na se nanim na se ne hu ne ye se ade we na wo ye na ade we na wo ye nya de se beboa enti we na se Jethro mana guidelines e wo de wo ye nim Moses tie eboa no e ma Moses hu to no enti abrabo magina tuo bia ye tuo bia no se wonya wo bia Awurade suro ti ne mu nipa bia God spirit wo wono mo nchen na wo de guidelines bi mawo you succeed Moses anka say I when ye supreme commander enti for asem ko Moses anya sa otie de na se kan na eboa no e ma ne ho ha what kind Acts chapter 10 abo what kind Acts chapter 15 verse number 1 Paul and Barnabas eko preachi baby onko preachi wie yen asomafo no breso omko preachi baby wie ana enipa bi se jese mo amasakra no agese ye nyina ye twa motwetia ye mo circumcision ansa na motima kɔ heaven na ye nyam saa de no dia heaven no mo nko bi ana be ye nchi wahyew ye ne nyamsomo den ana kristosomo den ne we de ana Paul ne Barnabas omotam asem no mde ko Jerusalem ko ma Peter nom ne John mo wo mo edikanfo no mde Yesu Kristo nante ene se yakoka nyankopɔ asem kwasense ne niema eye high eye achi wahyew abani enti mo na mo ye leaders ya mo ye yinti no dia na yenye mo mfa mu aye man ne mfa nkoma safo na boro yeso enti high priest for no anase high commander for no Peter nom ene James nom a omni Yesu Kristo nante yen ana omusuesa adwene Bible si omusuesa adwen omusuesa adwen yemfa wentu ha
yenye sa mama mufo no ene de ne yamfa nkyere wo mo no matumi de yachi enti wo kan Bible no a wo kan to aso a Acts chapter 15 verse 1 ho ba no ekọ na wiye afei James sorry ya no say hey mo meyen kan kyere won say mo mfa de so bia nto wo no mo so gidie hia ya omunyi omunfiri nam a wakuma ma bosom ni moja ho ene adwamammo na omunyi omunfiri sane ma wiem ho a ensi omuyie nti ya toda okun bi anase asem bi betimi a kyere so na esesa ye de kọ high rank na yakọje afutuo asusu adwene saa we di na adwene ba we di na adwene ba we di na adwene ba be wi ase na fe no wanya good solution to the problem enti Kristo mama ne adofo ena nwumre nkoma me ne adofo bedi ene se agina tu a Kristo mu afutupa eka ho bia ne edi nkonimdie ba se onipa da se ne ye na adwene se medie me tu anamo sei me ne obi an share idea a bit my risky at the amount at the end enka se ehunu bi penti ana me de asmasi ana me ne kodi hu komo ana we ko wie sei wa nya ne papa cause medical kenka atoro no ene nipa bi madan nipa mienu bi adi e wo tworo mu a ye wo nipa bi ho no mu a wo nya correct ye nko mo nchen kwaji afutu ani ye nipa bi wo so a wo ko mo nchen kwaji afutu a eboaw ema de wo ye bia na ebie nkunindi ti Kristo mama ne adofo no onipa bia ye betu sese ye ne ne share ye opinion and I say ye ne ne share ye decision bia make sure that guy or that person is more truth or trust we ye Kristo nia honhon kronkron ti ne ma wo ye genuine wo ye trusted eno kra no won share anye 100% a wo betuma ka say obi e de na asem bia bedam say or pefutu obi wom eye we e bi kra na ye wo a but said ye be ye kina bi asemunti na wafra ne ntoma na ohu nimde ene afutu bi na ode amount na wonso watimi ade aka wode ho asone so na aboa ama watimi akọ nim mfa ensem enhyehyɛ ye ho ye wade bi ho ma gise unya nimde bi fira foforo nkyɛi na aboa ama watimi ayɛ na de woyɛ bia na awiye no ayi nkonimdie ade amount Awurade nsha no onte nani ntie enkyere ba bia wo hwe mefre bia True Faith Church International mu no kware gidi kokko asore na meko de bia wukuara da yihia ebo empaye wo Kumase Sokoban wo village branch no efiere bia watch night ene Friday watch na gidigidi o ma hyase but me ni Kumase entina sabre me da so wo life no me da bia ye asore ye Sabbatarians enti da bia wo pese obesra bia no betime ababa besra True Faith Church